ene Ghana ni ba koka che ne se me nua ba me pew na me yekuani usi kona behu nyame amoa wo de twede ba boss so amo nu nyina usi nyina dwiri efi so obeka che se ohwe body we gina ho a esekua ese kura ase enso ke ye ka wo se dide e wa asase su a ka enuan makuafo e na wo se dide tena ho bosome me ni di ne hwe obetuma tena asase su a ma obi emu akuafo abomfia efi se ye ka wiase a o me wo nhira enkane no akuafo ne ne nyini chapa da bi asase me na no nkyerɛkyerɛ bi a me ye no be ka ho asem yeah adeshima ba mamu nyina ha o madawroma yedi kai yedi aseda be ma obi a ensoso me nyai kada ensoso na mata no yekese doctor be doctor no ne firi homa sabia mu sabia nyaado a so hu sa de efe okwanchen a na e scan ye de ye kase e scan ye nyeska ho asem o na me kire se aboa ntakra ene ma no ho yefe na je se ahwefo modawroma ene yeti baabi yeti mumpo bia no sabio oye video oye nkyerɛkyerɛ okasa na se obi antie ahwefo anhwe a nkyerɛkyerɛ a woye nyina no ɛho ni mfaso timidi aseda be ma obi a onyankopɔn ne di ade mu nyina kan nyankopɔn de aseda mandada na medamase sabia mu sabia nyaado de ankroma be yakrobodu se ya no aye no medamase nyame nhyira obi a onye obi akoma so ade ma no ene yebesua de kakra ene me da hwa de ba ya ne se ade nti ena wonya nkyerɛkyerɛ ewa akuafo ho akuafo ade nti ena wo ka asem wo ka ABAKOSEM wo ka adomankoma anwensem SUMSUM ne AHINTASEM odomankoma ade bo ne tirimpo ene ne hyehye ye nyinara na empo onka asem emfa akuafo ho o ya manachia fita odomankoma ade bo mu no yenyinam enyaja na kyese onipa te sede ne a obedidi enti ye de aseda bema ye nuanom emema ye papanom ye maamenom akuafo de ka papa konfo ye jamfi a wonya ne ba bi kro eje yawo me ma odeyie otwedi ampon kwame onfa okra nsie yie menim sa ablabo papa eni suba papa obeda na di wa asase suo tumi odomankoma de ma wo ukom gidin yie me papa konfo ye jamfi no ye pankro no blekune konfo fitete sabi no e benfo pa na o amena ni so amre sikada obi onini bia anim o de fa pankro no tafo mpatamu ko ehwa adabraka na adabraka nzongo kura de yenka yenuanom dodo no a papa na mo wo ye asnam ya akwala enkwala duro papa ya jamfi opon akoma na okom nyina chi no no sai kuani kese pa me ka za sable ni ko school no yesusa papa ko afuo mu a eduru anwumre eduru enka na ko school no na ya run shift no ebi kwa anopa na ebi kwa wia anopa fo no epon dumienu na wona kwa wia no so akoto aso na o makopon na omienu ne fa akobodon na omiensa na ye kwa anopa ye pon school a dumienu no awuro ho a na afo atale ahye na wato papa wa afuom sable papa na odo baabi a eflo enkwatia ye ka enkwatia eye pankoro ne atobatim na na kwaplahene bafo adujamfi na sase so papa ye jamfi so ye kwaplahene emudehye me papa nya akoma nka woni di kwaplahene bafo adujamfi me chiawo me papa plekope enti me wo de ba me ma me fam me papa famu a sabi ahenie eda ho na de ama me kasa nyina ne se wotumla na wa kyerɛsie se wa senkyerɛkyerɛmu ne wo mu kwapla ya na papa edon kwati asase so me papa no ye kuani kese odo aburo ni wi a ye de banche abubom ye banchefo kese pa ni nyina achi na odo ntosifo entos sabre ye twa odo ntosi na odua oye nasel ni wi a eye aduaba no ye fe nasel sana na ye fre no ye de sana na ye ka no nasel ye se ekogu nasel odua ogu nasel ni wi a na okata so ni ya na wotaso na eduduru ne tentiri be se ya
na saable no ne atwa nkofie utwa nkofie ni nyina wie a na watintim utintim wie ne firi na wotwe kɔ na wotwe mienu no na wa won fet no so no se duru su tobra na sabia mu sebe nyaado se fet ne won saa entosi ni si ha no na wate waja gab kakra na de agu ase udi gu ase a enu achi no se e opebele so a obehono fertilizer no na de agu ase udi gu ase a enu achi no e de kono na wotwe mienu bele mu na jobonsa aye from kama yewo entosi eyibia na edi so na efe na ammonium ena yewo ba ko ne fe no kokobro ena yewo ba ko bi so ho yewo fet ayibi wo ho a na yedi guso na de guso na wo mrek konkom poison na efe no kalat akuafo me nuanum akuafo a moye ntosifu mo amunim de me pa kire mpapa no osaye kua sɛdeɛ mpapa na mo so ɔfae no sesi a me ne mo ka sɛ mo konfo me yekua pa edɔ ye adwuma sɛbia mo sɛbia nyaado a kafra de odi akire osua de odi ka nanteɛ na de me ka akuafo yi a me de mpapa be wura mu ye nuanum akuafo nyame nhyira mo wo ye lawyer ni wo ye teacher ni wo ye magistrate wo ye president wo ye ohene ona ate sɛ de nia wa no pipiripie aduane na abedie momyemfa aseda ene nsemboma ye papa no makuafo nanso oba Ghana ha akuafo omo na mobro omo na hia won minima Africa ye kan Africa me Ghana ni nti me ka de minim na akuafo mobo yie pa adenti ena akuafo se so mo ye mobo e ya asem sebe adehimama obi anwene ho ba anu manu woni ma de ma akuafo sa ye mobo ye nhwei wodi ahia wonua oba bi enkanka sa wo ye bema ne kohia oba bi a odo ne yie ne ka kire oba na se sebia mu sebe nyaado ope no ana apeso owa no na oba na bisa na me pa to ye adwuma be ne ka kire se wo ye kuani wa ha obebbo ha mo highlight adum obebbo afra mo afra chia ana menua no mema wa hia oba sebe unsi oba sebe wo yo taste wo yo akono de pa odi wachi a ka fataw ya sebe mu sebe nyaado a ya ade anka ye wo so no wa de pa ohun se sebe mu sebe ka frache ko fataw na kokko ye oba na line no ka kire oba na se bi kuani e wo Ghana ha na abebie bi obechi wo no obeka che so wo hwe ne body odi gina ho a wo se kuani afa no no ne mo were a wahehye no ode kodo ama sebe ensonsono ne mfia ko gura ne mo were engineer me bwana engineer wo hia ayikuani ayi oba la so pena ko ka che so yekuani obidi ade be butri mama wa hwe ya wa huno enso adentia ene akuafo yemfo mo nya hwi wo Ghana memu ha yembu akuafo kura empo se wo hwe Ghana ha efiri tetentrede firi kwame nkroma bleso ebesi na me de o kasai sabia mu sabia nya ado minyi twe ene mayi adoa ene mpese mayi apese akuani bi timi dofuo wado afuo no mpo no eno obaye na ba asodoso adu se ode no obaye no wate awie mpa ana eno obaye na bo nya sabi ode be krokesie mu no wabeton enya bibi kakra die enya bi ato sebe kafrache atumudie ye ka atumudie a eye enam ene sebe nkyene ene de ode be ya aduane adie no empo no enu se ontwa ade na enobaye no ana enobaye no on famla no obeduru ba bi kro obi ho mpa enobaye no onya kampo ba bi owo no ene ode aba krokesie ma beton no onya bi adi obi ho mpo sumpa onu mpo kra ne de no mpo de ekwan no a sebe na firi na kura ase de ba krokesie no ekwan no mpo nye enti enobaye no se ye ntosifo no ne ntosi na apro na sei Ghana akuafo mbobo yie pa enti mesre ye maemu mpanimfo nyina ala efiri ya assemblyman ye ministers ene ye president say ye sre wo mo enkoto sre
so omuntu omani hwe akuafo yie na ohwe akuafo a Ghana ha akuafo omobo nyane o efiri tetete kwa me nkroma bleso enso so se wotu ani na abokompo kohwe wachi a enka ne firi tete krofrom edaya kese ka krofrom a ni utafo abrosa kese tafonum ene aduma abrosa kese nyina ye papa nom ne ye nananom omutibi sisi abrosa nyina nom ye kuafo onye kuani bia se oye koko odo abrofo eno anom di si dai efise enkane no na enyenyenyenyenye mpo a na enhira wo efise kuani bia oye kua na obu amamle onimama ne obekwa bisa akobisa ahwehwe niemem ahunu se kua ya me koyeyi empo no aburo na bidu ebeyeyi ana banchifuo na me ebeyeyi ana entosifuo na me ebeyeyi ana kokofuo na me do a ebeboa me obekwa bisa no hunu ade potia oye ebeboa no eneso so de obi asori ya na okoye kua na okwakoye na bi aburo mpo ene ne kra ne honye na okoye enti bisre bi papa nom ne maame no obi opeso ye kua di ka no de ka kwa bisa okwa bisa asase no so a kafla o misre kan okwa yesu kua no na nanu be mu akosa asase no so anwea ne aye bisa hwem o asase na okodo so no sabe asase be de asase agikua asase mpa okwaye no asase no kwaye so adwuma no asase ne ya asase a sabia musabia nya ado a uye ntosifo be yi ana udo abula be yi ana me dupe nobaye asumasi ana obenten me kire me nuanom akuafo de nti aye nananom etimi ye kua me muya me ya akra mo mfa nche metiefo nananom ye kua otimi di kua no etisi abrosa akese nene akuafo ye ntimi nya japade adentia moma bisaye enya ye botaye kese ubese odofo a kwa bisa sasase no so anwea na fa kwa bisa kwa bisa nya se ba bia na kwa bisa wo pe obi a sabia musabia nya ado a onim sunsum mu ade na onye fake onye azani onye fake ya odan hu dua buloni ede nananom din sa me ye konfo asomasi me ye ho asomasi abra entesa na yehwe na de ama me kasa nyina de akowie ne se akuafo mobo ukọ enkurase pa na hwe akuafo obi soli mpa sabia musabia nyaado enkyere keke kura a wode betu nkwa mu ana abọ mu mpa atwi no eduru me bia na ye din sabe wano afufuo kontomre nie banchinie enyaado nie atusudie nie jene bi mpo nie na enso sabe momoni mpa ebeduru be wode be ye nkwa mpo adie na ho din ohene akuafo mobo enti die di kai mom yan kai nuan akuafo mobo yie pa se ukọ ba bia na kohwe ye maame akuafo bi mpa sabe ba bia owo mpo entuma ba ko pe ene bonimu empo bia okuta akwala sa ntuma kure ye bonimu no eno ena nwumre ode be dabua no wada ofa maame papa minuaba minuamema akuafo ya mobo papa ti mom yankai akuafo ewo akwanuasa nyina aso na madom ene menhyehyɛ ya mesre nyankopɔ se nyame nananom pagame mobrofo ene ye nuanom akuafo won kai kese pa me de bema wo na mesre otwadi ampon ne asase ya nananom nsamanfo so mo nkomemwa na meni so ade hunu no botaye a ewo mitirimu ewo makomemu nananom mo me namrem efise me papa ye jamfi wa dopen mi ankasa me ye kuadwuma minim se de okoduru ba bi a akuafo si sofa hunamane wohwe kuani bi pa ma me panimu sabe ne hunu ne ye bia sabe kafra che na wohwe ne ye bia pa odi wo mu a ya wo sodi de suom kote ahasuo na ntoma ba ko ne bonimu akola hye na chi na wohwe na didie mu mpo na mu ye den eduru me bi mpa crazy mpa odi begu kane mu aso na eya na wohwa na wiase mo bo
na kuafo mo boyie pa ti mesrɛ Ghana mpanimfo ade srɛ ye papa nom ya mudi man isuo ye MPs ye president ye papa nom madawroma mo na meka bi wo mu mo na Ghana man ye mudua wo ye papa nom hemfo so a odoma nkoma si ahwɛ mo atoto mo nsɛm mo ntwoma ne hwɛ akuafo mo boyie pa saa asema me kan sɛ wo amanone wo kumase wo nkran wo takrade wo kofodua wo Ghana nkronkura kase nyinam na sɛbe ukonkurase a me ka me kyerɛ wo sɛ wo hu sampa ewiase wanhwe ya bɛka sɛ nyame bo bi yie nyame ambo bi yie enso nyɛ saa wo sɛbele ne nkrabia na di nipa koduru saa me nua ba ahwɛfo a mo hwɛ me mo amutie me ukodura kurase ba bi pa me se empo manchisimpa obi di be soja keke e de banche atugem ne watoton adie mpo no onya bi obi be twa kwansini so many miles away pa de beba ba bi mpo obenya manchese ba ko ato no na oba be duru fie no na ya de saye efise emu oya mo yeye pa enti mesrɛ ye mamu mpanimfo omumwa nye sabio sabe kafrache amanyosemu efe tetetete ebesine enka ne teteworo na eye kakra fise nananom bia okoye bibia onkoye ne kwa enezo so de odasani ne sori ya na wafase ka asemi koye kua fise kua na ne maame de tete no sabe wo nkurase ne maame obeto ne maame nananom kua adwuma no mo ye no nso ye bie nanso kua ye no ayya eno betuma ye kua na betuma nyamu adodo de anyamu mfaso a gese wo ye skani kese pa enti se meme nko amadwene mpa enke ye Ghana mpanimfo se ye ba abasobo eye farmers day no a ka ye mfa nkunkurase enkoma sabe ye nuan makuafo mobrofo pa no hwe obi wo a wo ye mobroni pa wo ye kua odo banchifuo wo ye aburo odi bi bo eba omukro kese a eben wo mu nkurase ho na obeton dwada no na sabia mu sabia nyaado eduru me bo no ankasa woni kapre sika mponya bi ni ene wonya bi de akobo pa ene sabia wo de afa baadefo ame aboa no ono kakra ene bi ane yere ene bi ane ma ene kakra ode ye na empo no duru me bi ana ayedin kwala yesu ko school na ohwe o mabla bo ene o mutibia mu mpa mini aba me kam no mie no se wokoduru nkurase ba bia obohu se sabe ewiase ya enzo so sabe o edi entia kakra wo bedie na yere ne ma kakra wo bedie ne kunu ne ma kakra wo bedie opene da ache enso sabe mu sabe nyaado a yesi enkote aduromra eno ne ahabai so nya na wo wirem ne kote ne henefa enti mesrɛ ye man panimfo yentwe ne hwe nkurase na nsemu mekoye afuo bi wo baabi na me mpese me bodini na akoduru ho a na wo hwe enuanom wo nkurase papa mame minua ba minua mema mu oja sabe momone 1 cedi ya nipa ne de beto sabe wo de be kan nkontom ne ho asigya so na wo fufuo adi mpo no eduru me bia na edere onyankopon mo aye na ade emu oyakora metena se dwene ho a na nanom se da bi yekuafo nkyerɛkyerɛ na medwene ho na saye me ya ne se ene Ghana ni ba koka kyerɛ ne se minua ba mepew na me yekuani you see kona bu nyame amoa wo de twede ba boss so amonu nyina o si nyina dwiri ifi so obeka kyerɛ sɛ ohwe body we gyina ho a esekua esekura ase enso ke ka o mo wo se dide e wa asase so a aka enuan makuafo e na wo se dide enhyira nka nyankopɔn din na nyame me entiase me nuanom ma se wo hia ba ma bi na wo se me yekuani a me pa cho mu na bomfia wate na se de wadidi ama ho aye fe na waye soche waye se wani grangran waye se o mo wire watwi wani papa bi upons papa bi ama ho fe gyina ne ho so wa hyehye ama wo to aye akese ni nyina ye de yekuafo enti se kuani bi hyiawo na wo se nani gye ho no opewa men koka se
enya wo class ne me na me gina ho yi me so ne ma bra boni kuani oba bi ekohia bra bi ba me nchen oye kuani okohunu oba bi oso ope no oba ne ka che ne se ai wo hwe me a enti me se kuani afe na sabia mu se be nya ado a kafra wo me na me to sabio me na me to sabi oso hwe me a me se kuani me se wiram oba me gina ho yi na hwe me oba me di gina ho a me se kuani na wo oba wo so gina ho no enti sabi kuani oye dua oya boa oya homa na wano asem kura wo de kan sa kire nipa no wato nkwa na so ifiri se ubedidiwo ubedawo tena ho bosome meni di ne hwe so obetima transase so a enti mesre ma obi emu akuafo abomfia ifiri se ye ka wiase a o me wonhyira enkane no akuafo ne nyini chepa da bi asase me na no nkyerɛkyerɛ bi a meye no be ka ho asem akuafo ne nyini kye wonim hwekuani obekɔ afuom okɔkɔgye afuo ebi akwaye bletuo no obedo wadɔ no obebu nua obu nua ne wia a obɛhye wɔhye wia a obetwitwa nua na kɛse agum na wayɛ dɛ waboaboa no na wahye no wapam opam wia a yɛkasa apam kro obi nim ense wa mekeke obi nim akuafo ayi no ti kuaye nnafam o na wahye na wapam opam wie mpo a sabi wawie no na mpo waboaboa entanana no wahye ntana agu nkwanse na odua ewie na sanyame amwa a mesu toble nyame anto nsuo ngusu a oboka to agu obla to agu obitimi do nsuo enkohia nsuo na oboka eba saa na wohwe akuafo ya bia mu a eya mesre onyankopon enhyira de makuafo mesre onyankopon hyira de makuafo mentie kura ne asemi nuanu mamugu aburukyire se aburukyire akuafo ne wosika pa se akuafo wosika pa fisa wo yekua aban ne beso asene ensensem bebere me nko ho dade nanso mu ana moka se mu nuanu mamugu aburukyire se me mu boa de a ene na memso me boa ese akuafo aburukyire mu wosika pa enso Ghana ha akuafo mo bo enti mesre onyankopon hyira de makuafo mesre nananu mu hyira de makuafo ye nananom ye papa no metiti ye mo wirem edi hwekua kakra kokko benum nsuo ebi awie university ebi ye doctors ebi ye lawyers me papa no ma motimi modi kua yesa nyame nhyira mo nyame ma mo nkwatentene omo ma ho den omo mu nyinkyere omo ma mo ntrase na mu nidi wa wo papa o ma me ye kuani na sene obokru kesiem no obenya ba bia gina kai wachi hunu se sabia nya adoa sabia nya adoa yensan kokromotie ho mopo na dotto be dotto na firi homa sabia nya ado dua baako entimi nya kwaye enya se wo kyekere ya na wasoa kai wachi o kai hunu se me won papa bi wo baabi me won maami wo baabi me won minua panyiri bi wo baabi na sabia nya ado anya bia odikua sika atonhua manom na yenkai na kai wachi wate na sabia nya ado boni aye enye papa nyame nhyira obia minua no matiefo ene ade anananom de ma me se ka yakuafo ho nkyerɛkyerɛ entimi de besia na mesrɛ mo minuanom mi papa nom yenka yenua unua bi yekua na wo boa bi a fa boa no wate minua ba mu asebe obi ka kyese me yekuani a na wutimi gina ka kyese wo hwɛ nsate ensɛ a na hwɛ me ho ne ma peelance bi gina ha me fata kuani no o kasa wa waka bia kyerɛ obi o yekuani konkoto dwanim bompaye pachew na sire onyankopon anim bone fache na wo yesa wafa no me kese nyame nhyira mo omo obi ante ase onyo obi akoma so de ma mo bye bye.